kɛseɛ ma wo, titiriw wɔnom a w'afidie da Sompa 106.5 FM Accra a ɛma akatua pa. Ɛnnɛ nso yɛ Wukuada, ɛyɛ da foforɔ a Nyame ayɛ ama me ne wo sɛ yɛmma yɛn ani nnye wom na yɛnni mu ahurusie. Nanso ne nyinaa muo no, yɛne nnwontofoɔ no reyɛ adwene a, Mmɔborɔ ho a wɔnim n'anom yɛ nti wɔnam a na wɔkura no koraa. Abere biara wɔredwen ne ho. Ɛno na wɔ sɛ wo nipa nso wosu ho. Ɛsiane sɛ woayɛ atereterehuo, mframa bɔ a baabiara no wɔde wo nam. Hyɛ no nso sɛ dwumadie yi na yɛbue yɛn haw, yɛn amanneɛ so, di mu nkɔmmɔ, gye mu afotuo ne akwankyerɛ ahodoɔ na afei yɛtumi sane si gyinaeɛ bio bɔ ɔhaw pete ma nkunimdie ba. Enti yɛfrɛ no mmɔborɔwa asɛm. Firi ɛda dwoada nkɔ nkɔsi ne fiada no, abusua, berɛ a yɛakɔfa dumienu kaseɛ no awie, de kɔ akoe sɛ nnɔnmienu bɛbɔ apaa mu ansa na Prɔfɛsa Kwabena Abokyi wɔn ne dɔn de For God and Country bɛba no, ɛyɛ mmɔborɔwasɛm. Dwumadie na Ɔbaapa Akosua Agoa Boagye, Dɔndɔnhemaa, ɔdi ho kyeame no, wɔne Aberewa Tia, Maame Abu Asiama, na Jeremiah Sensen ne Apam Dada Yɛabɔ ho ahu sɛ wansampɔbire, na ɛnnɛ, sɛdeɛ ɛyɔ no, egya no ahi ato wɔ nyinaboa. Enti awiei, yɛasan atena ase bio. Ɛnam abaa so abɔ tɛteɛ wɔtwa asuo duru asuogya. Endpoint Homeopathic Clinic ka yɛn ho. Ɛhɔ na ayɛ barima a ɛyɛ sɛ ɔkɔhwɛ wo prostate ansa na afe akɔ awieɛ ɛsiane sɛ wɔn retwa no firii. Ɔbaa kɔhwɛ w'awodeɛ mu o, deɛ nti a Awoɔ no retwentwɛn ne nan ase bobɔbobɔ breki na ɛso bubuo no, prostate mu haw no nyinaa wɔdom aboa wo, ɛyɛ kronom aboɔ hia anaasɛ Shell signboard. Thyme Herbal Mixture ɛka yɛn ho, Doctor Tafiri gya aduro no, ɛnnɛ wukuo yi, me ne Mister Brack rehyɛ nkɔmmɔ no ase no, Thyme foɔ bɛba abɛdi adu pa no ho adanseɛ de akyerɛ yɛn. Deɛ nti a HH no, mmaa no ne mmarima no repere wɔ ho no, biribi a ɛwom wɔnom bɛka akyerɛ yɛn. Ɛnɛ yɛ Okuada, ma Hajia ne delivery foɔ no nyɛ busy. Office hɔ, mo nyinaa nnidi mfiri hɔ, ɛsiane sɛ efie nnuane no, Eat Ghana, ɛhɔ na yɛredi afiri. Ɛyɛ abeteɛ, deɛ huo, anaa nkran dɔkono, ebia apɛ fufuo, ɛmo asɔɔtoo biara, Hajia Special Local Foods, Hachu Atomic hɔ ara. Wɔka yɛn ho awiei. Na ahoma a wopɛ sɛ wo ne Sompa di nkɔmmɔ abere biara, sɛ ɛyɛ Telegram o, sɛ WhatsApp o, sɛ hene fa no, ɛyɛ 0531 886 216, 0531 886 216, na wo ne mpanimfoɔ mmɔ nkɔmmɔ. Wei ne yɛ client service nɔma no, hyɛ no nso. Edin no nsesae, ɛyɛ apam dada, Mister Braka tena ase. Menka nkɔ akyiri koraa ma menkɔma no akwaaba. Na saa bere yi a ɛnnɛ yɛ bɔsome da ɛtɔ so dadu ɛnnɛ nson, te banku ba nyame no piapia nkakrakrakrakra. Leicester Company Limited ma yɛ apɔw sɛn ne boro so ama yɛde atwi ɛse na bere biara yɛn mu teɛ ma yɛtumi resomsom papa no. Abusua, baabi a ɛnnɛ wɔde yɛn bɛwura wɔ yɛabrabɔ mu na Buronya adi ayɛ yɛn dɛ, yɛankɔfa pressure biara ntoto yɛn ho so ɛkɔwie na ankɔ ankɔkura hwerɛhwerɛ nhwee aberɛ a Nyame nka wɔntwaa yɛn nkwa so na yɛa yɛankɔ ankɔtwa so. Mr. Braka kɔ aba. Yɛgya wɔ apam. Afinhyia pa nso. Afei nkɔ bɛtu afi sɛsɛ na yɛwɔ ahoɔden sɛ kyɛ tue tae. Amen. Yɛwɔ ahoɔden sɛ dɛn? Kyɛ tue tae. Ei, n'asɛm ketewa. Wonderful. Aha nso bɔkɔɔ. Ɛnɛ nso yɛ Wukuada. Yeah, saa. Sɛdeɛ Wukuada biara ɔdomfoɔ no dom de yɛn hyia pɛ yi so no. Saa na ɛteɛ. Ɛnɛ nso deɛ mmarima mmienu na ɛdi ahyia. Saa. Nti mennim sɛ nkɔmmɔ no ɛbɛyɛ mmaa asɛm a, ɛyɛ deɛ mmaa no ahunu wɔ mmarima no mu anaa ɛyɛ deɛ mmarima no ahunu wɔ mmaa no mu ɛna yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Baabi a ɛwɔ sɛ yɛtete ebi firi mu na ɛyɛ sɛ yɛde keka ho ma ɛyɛ dɛ na bere biara Nyame asomdwoe no a wɔpɛ no ɛbɛtumi atena yɛn ntam. Awia yi wezɔ. Yoo, meda ase. Apam, meda ase paa ne adwuma pa adwuma pa som pa mo didi boa Ghanafoɔ. Na apam, wonim sɛ yɛba bɛdi bronya yɛama pressure pressure ba kurom paa. Ɛnokorɛ. Pressure ba kurom. Traffic no nso kye paa. Traffic no kyi paa, ɛkyi paa. Na baabi a ɛɛ me ara me maame ba me maame baako Dɔndɔnhema baabi a ɛwɔ biara ɛɛ mehyia no. Deɛ Nyame ahyira no. Ɛɛ deɛ Nyame ahyira no. Nokorɛ. Mekyia no. Ɛne ɛɛ ɛɛ ɔhene yere. Maame Yeboah. Maame Yeboah ɔno nso mekyia no paa. Ɔgye wo so. Ɛne ɛɛ mo a mo mo a mowɔ ha nyinaa. In fact, mo bu adwuma. Augustine wɔn na yɛde yɛ kɔ Facebook Augustine, so no. Yes, Augustine. Mi ara mi nipa baako. Saint Ɔbɛ Augustine. adwuma paa but Augustine ɔsɛ yɛ nkyɛ ɛɛ ɔbɛware. Okay. But ansa na ɔbɛware no mɛtu no fo. Ansa na ɔbɛware mɛtu no fo. Ehia paa. Ansa. Ansa. Wakɔware nyɛ saa na so bɛyɛ hye. Ɛnɔkorɛ. Ɛɛ apam fast forward wonim sɛ ɛɛ nea ama wonim nea ne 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 nti a pressure ba kurom paa. Gye wo ka. Ɛyɛ mmaa no. Ah. Ɛna ɛde baeɛ. Pressure no. Yes. Mmaa no na ɛde pressure aba paa. Wo kyerɛ ne sɛn? Yes. Me kyerɛ ne sɛ, Buronya yɛ yɛba abɛdi yi, obiara a eh, ne maame, ne busuani wɔ biribi biara no, ɔbɛbɛ fie. Yeah. Na ɔbɛ fie a, ebi a woyɛ bɛrima, na sɛ wo ba bi wɔ baabi a, ɔbɛba wo nkyɛn abɛdi holidays. Oyiri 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 dada wɔ baabi a ɔbɛba wo nkyɛn abɛdi holidays. Mɛfa de sɛ obi a wo ne ne wɔ apam biara no. Ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛba wo nkyɛn. Ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛba wo nkyɛn. Nokorɛ. Wɔte aseɛ abɛ have fun kakra. Na ɔba wo nkyɛn no deɛ na ɔde ba. Ka hunu sɛ ɔde pressure na ɛba o. Ɔde pressure na ɛba. Yes. Ɔmma sɛ ɔba bɛma wo sika o. Ɔmfa biribi mmrɛ wo. Dabi. Ɔbɛpɛ biribi akɔ. Ɔbɛpɛ biribi de akɔ. Okay. Na wo a nipa no ba wo nkyɛn no, w'ahoboa te sɛn? Ɛwɔ sɛ wosiesie wo ho sɛ ɔba a ɔbɛnya biribi akɔ. Yes, woaboa wo ho. Wow. Ebia na wommoa wo ho, but wontumi nka nkyerɛ no sɛ ma ne mma. Ma ne mma. Sane sɛ wankasa wohu no akyɛ, nti wopɛ sɛ ɔba. Yeah. Nti ɔbɛba. Obi te Accra ha, ɔnya anka Bronya yi, Ɔbɛkɔ. ɔbɛkɔ Akurase Ɛnokorɛ. akɔdi Bronya. Nti ɔmmoaa ne ho. Ahoboa no nduu yie, ɛnsii pi, nti ɔho ɛkwan a ɔfa so a, ɔnkɔ. Ɔbɛkɔ. N'adwene nyinaa ayɛ no ntanta. Ɛnokorɛ. Apam, wonim sɛ obi ba bɛsra wo wɔ fie a, na sɛ woyɛ barima anaa woyɛ ɔbaa a, wɔn a wɔde pressure ba paa yɛ mmaa. Ɛsiane sɛ ɔba a, sɛ ɔwɔ nkwadaa mmienu a, ɔde baako baako bɛkɔ ne mpena hɔ agya baako. Sɛ ne mpena ne ne mpena nkyɛn na ɔkɔ a, ɔde baako bɛkɔ agya baako wɔ fie. Ebia baako no wanyin kakra, nti ɔde baako bɛkɔ agya baako wɔ fie. Okay. Na sɛ ɔgya baako wɔ fie a, na sɛ bɛrima no ɔba wo nkyɛn ka wohu sɛ yɛde bronya no wie a. Ɔkɔ a deɛ ɔwɔ fie no nso ɔde biribi bɛkɔ akɔma no. Ɔde biribi bɛkɔ akɔma no. Okay. Mepakyɛw yɛde bronya wie a, sɛ yɛbɛkɔ sukuu. Yɛdi wie a na wɔn abue sukuu. Sɛ yɛbɛkɔ sukuu. Sɛ yɛbɛtua school fees. Papaapa. Na school fees no a yɛba abɛtua no, ɔhɔ na pressure no bɛfi paa de aba. Ɔhɔ na mmaa no de pressure no bɛma mmarima no paa. Ɛmfa ho ne nea wɔn ani di ne buronya no. Daabi, daabi. Wonim, single mothers ɛyɛ a na wɔn brɛ paa. Okay. Single mothers brɛ paa ɛsiane sɛ obi wɔ hɔ a wawo baako wawo mmienu. Ɔne ne papa ɔde ɔne papa no nni hɔ. Nti no pressure no nyinaa. Ɛda ɔno ara no so. Ɛda ɔbaa no so. Mmarima no nso so bi wɔ hɔ a wɔn nso wɔhwɛ mmaa wɔn hwɛ mma kyɛn mmaa. Wate aseɛ? Now but mmaa no deɛ no na ɛyɛ serious. Ɛsiane sɛ me me a mete ma me fa me ho yɛ example. Apam mentumi nkɔfa ɛɛ ɔbaa wawo baako anaa mmienu. Ɛɛ, baako anaa mmienu nsan mmɛhwɛ ne ba nka ho. Mentumi nyɛ saa adwuma no. Nti sɛ woba abɛsra me a, woba a, fa akwadaa no kɔma ne papa ansa waba. Ei. Ɛɛ, ɛyɛ simple. Sɛ nka ɛsɛ baabi a ogya gyina, ɛhɔ ara na ne ba nso gyina. Woyɛ sure? Ɛno yɛ tete mmerɛ mu o. Saa time no, atwam. Fa akwadaa no kɔma ne papa ansa waba. Yɛbue sukuu kwan a, ka kyerɛ akwadaa ne papa sɛ ɔntua school fees. Ka kyerɛ akwadaa ne papa sɛ ɔntua school fees. Ɛsan sɛ ɛnyɛ wo nko ara na wonyim wo ho. Ɛyɛ bɛrima na enyim wo. Na bɛrima wonyim a wonyim obi a ka hunu sɛ ɛho nsunsuansoɔ wɔ hɔ. Ɛho nsunsuansoɔ dɛ ka bɔ. Wobɛbɔ ka. Obi ka obi ka n'asɛm sɛ ɔse ɛɛ daakye wonim wonim na ɔbɛhwɛ wo. Saa asɛm no ɛwɔ hɔ nso no woamma w'ani anda hɔ a obi de wo bɛbɔ ne dan so. Woamma w'ani anna hɔ a. Yes. Obi de wo bɛbɔ ne dan so. Yes. Obi de wo bɛbɔ ne dan so ɛsiane sɛ ɔbaa no a wo ne no retwe mpena no a wohwɛ ne ba no, akwadaa no ne papa wɔ hɔ. Papa no a ɔwɔ hɔ no, ɔnhwɛ ne ba no o, nso no, wasan retwe mpena foforɔ wɔ baabi. Ɛhɔ deɛ ɔtua. Ɛhɔ deɛ ɔtua ka. But wo, wo se wompɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ ne papa hɔ, nti woagye nkwadaa no. Ɛno nti na ama brɛ no abɛda wo so no. Wobrɛ. Baabi a ɛwɔ sɛ wofa a wonya sika de hwɛ nkwadaa nyinaa, ɛwɔ sɛ wofa. Ka hunu sɛ ɔbaa baako ɔwɔ mpena ɔwɔ mpena bɛyɛ eight anaa anaa nine anaa four normal normal ne yɛ four anaa five. Eish. Ɔbaa baako. Woka a ɔse me mma no nti. Me mma no nti. Nanso nkwadaa no nso barima bi na ɛne wo woo wɔn. Barima na ɛne wo woeɛ. Adɛn nti na woamfa nkwadaa no ankɔma ne papa? Adeɛ bi wɔ hɔ a woammia wo tirim a wontumi nyɛ. Ɛno nti ama mmarima no binom wɔanya wins ɛna wɔgyimi. Ɛsiane sɛ yɛawo yɛnhwɛ nkwadaa no. Yɛba bɛbie sukuu kwan yi anaa yɛba bɛdi buronya yi, nsɛm a ɛwɔ mu, nea nkwadaa no bɛdi, nea nkwadaa no ataareɛ, asɔre no bɛkɔ, all the expenses no, bɛrima no ɔmfa ne ho, ɛmfa ne ho. Wo maame no, ɛda wo so. Ansa na wabɛfa telephone ɛde afrɛ obi foforɔ, obi a ɔsɛ ɔpɛ w'asɛm, wabɛma ne pressure. Ka hunu sɛ, sɛ ɔno ankasa ne nsa suu n'akyi a, ɔntumi ɔntumi mbɛ Ɔmma mmedware wo. Dabi, ɔntumi mbɛyɛ saa adwuma no. Nti no, sɛ woyɛ barima anaa woyɛ ɔbaa na sɛ wokɔ wo mpena hɔ a, fa akwadaa no kɔma wɔn papa. Yɛdu Buronya, akwadaa no so many years wɔn nhu wɔn papa da, ɛsiane sɛ wode abufuo na ɛsɛ sɛ akwadaa no de kɔ fie. Wode abufuo no, asɛm kakra a ɛbaeɛ nti wode abufuo na ɛsesa nkwadaa no de kɔ fie. Nti ama nkwadaa no so many years wɔn nhu wɔn papa da. Fa nkwadaa no kɔ ma wɔn papa this time. Mia wo tirim na fa nkwadaa no kɔ. Hɛ, mo papa ni. Ka hunu sɛ wobɛka sɛ papa no ɛɛ ɔne time. Ne ɛɛ papa no ne busua ni hɔ anaa ɔne maame ɔne sister. anaa ɔne papa a ɔntumi mfa nkwadaa no nkɔma ne maame anaa ne papa anaa ne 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 sista sɛ ɛma sa mo ba no ɔnhwɛ nkwadaa no nti mo gye gye nkwadaa no me nso metu kwan me ba a me abɛgye ɔmo na hwɛ sɛ sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ɔmo 3 days a yɛyɛ mmarima no saa a ɛbɛma pressure afiri mmaa no so ɛsiane sɛ there are so many things a mmaa no kɔ mu a ɛnyɛ ɔmo adwene. Ɛma no bebree no ara twe mpena a ɛnyɛ n'adwene sɛ wɔ sɛ nea ɔyɛ no ɔnyɛ. Ɛnyɛ ɔbaa, ɛnyɛ no dɛ sɛ ɔbɛma barima biara ahu ne ho naked, ahu n'adagya mu. Nanso ebi refa nnan ne nnum. Nea nti a, nti na meka no, nea nti a ɔfa nnan ne nnum no, because of the pressure a ɔkɔ mu. Ɛsiane sɛ nkwadaa no wɔ fie, nkwadaa no bɛdidi. Ɔno, ɔnan mu no, ɛnɛ ɔkɔ market hwee ankɔ so. Nti ɔba bɛkɔ fie no, sika sɛn na ɔde kɔ fie? Na wakae sɛ driver ni a ɔwɔ station hɔ ɔse ɔpɛ no. Nti no ɔbɛfrɛ no sɛ wommɛfa me nkɔ fie. Ka hunu sɛ wonya kɔhu no pɛ, woamma no koraa no a, ɛnyɛ 50 cedi ne 70 ne 100. Because adeɛ kye a nkwadaa no bɛkɔ sukuu. Na ka hunu sɛ wo kunu no a ɔne wo wo nkwadaa no, nea ɔne no twe mpena no, ɔntua ka anaa? Ɔtua ka. Nti adɛn na wama no free chance na ɔyɛ nea ɔpɛ? Sɛ wode obi awo na sɛ ɔnhwɛ nkwadaa no a, ɛbɛyɛ yie a papa no, sɛ wonim baabi a papa no ɔyɛ adwuma a, kɔ hɔ. Fa nkwadaa no kɔ wɔn adwuma mu hɔ. Wode nkwadaa no kɔ wɔn adwuma mu hɔ a, na sɛ ɛsɛ n'ani sɛ anaa ɔno anim sɛ nea ɔyɛ no ɛnyɛ a, ɔbɛpa wo kyɛw anaa ɔnim kwan a ɔbɛfa so a ɔnim kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛhwɛ nkwadaa no ɛsiane sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a bɛɛde no ɛda wo so a wontumi no wo so ebi bɛfiri wo so because pressure ɛku nipa paa. Pressure ku nipa. Pressure ku nipa na sesei ɛnkyɛ oh ne ti ɔde ti yɛ ne ya ne ti ne yɛ ɔbɛhu ara tim ɔkɔ oh makoma makoma tim na ɔkɔ ade bi wɔ ne tirim asɛm wɔ ne tirim a ɔntumi nka ɔntumi nka ɛsiane sɛ bɛrima kwasie bi ne na wo ɔnhwɛ nkwadaa no. Nti adeɛ a ɛnsɛ sɛ ɔbaa bɛyɛ de ahwɛ ne mma nyinaa ɔyɛ. Na wonim, ɛnyɛ sika biara na ɛdi. Bɛrima bi bɛma wo sika, wode bɛkɔ akɔhwɛ wo mma. Nso ka ɛhunu sɛ ɛho asɛm wɔ hɔ. Sɛ sɛ wonnim baabi a bɛrima no sika firiiɛ. Sika no firiiɛ. Two, wonim sɛ sesei sɛ woyɛ ɔba na sɛ woawo baako, mmienu, mmiɛnsa na wopɛ kunu ne no atena a, wobrɛ paa. Gye wo ara nso wobɔ wo ho so bi. Yes. Ɛma ehu sɛ kakra wɔ Bɛrima ho. kɔfa wo, wo ho wɔ fɛ dɛn na woyɛ bɔn wampɛ na n'adwen Asesa. asesa. Ɛsan sɛ wode pressure bɛba. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Ɛsan sɛ wode pressure bɛba o because ɔnya anka ɔne wo bɛtena o nso no ɔnim sɛ ɔma wo 50 Ghana ɛnso. Ɛnso akwadaa no nti. Akwadaa no nti ɛnso but me Mister Black menkɔfa ɔbaa. M'asɛm no menkɔfa ɔbaa a mɛba bɛtua akwadaa no school fees de ama no. Ebi nso a na papa no afiri mu. Thank you. Anaa bi nso koraa na wɔn to no mo na na ɔwɔ akwadaa no nti wɔnim ne papa. Bible koraa ka sɛ ɛka ne sɛ ɔbaa a ɔne kunu sɛ wode wo sika ehwɛ no a Nyankopɔn mpo n'ani gye. Ɔbaa a ɔne kunu, ne kunu aka baabi. Na sɛ wohwɛ ne mma a, mhm. Nyame bo hyira wo. Nti na sɔmpa kunafoɔ akyɛdeɛ. Kunafoɔ, yes. Nyame hyira wo. Nti no, woyi sika de ama ɔkunani a, Nyankopɔn n'ani gye. Sɛ womfa sika no nkɔbɔ kofi bra. Wode fɛm Awurade. Kunani, wokyɛ no adeɛ a, wode fɛm Awurade. Mhm. Nyame Nyankopɔn bɛhyɛ wo anan mu. Okay. Nti ɛhɔ deɛ nyɛ problem. But obi a ne kunu nwuiɛ o, papa no te ase. Papa no te so sootom ha yi ara. Mhm. Baako nso te Mamprobi ha yi ara o. Nso akwadaa no ɔnhwɛ nkwadaa no. Nti ama bɛdi na bɛda ɔbaa no so. Baabi a ɔbɛfɛ biara, ɛ ɛ adwuma nsɛ sɛ. Ɔyɛ koraa no ɔyɛ. Kɔhwɛ dɔmi, kɔhwɛ awia no so. Nokorɛ. Kɔhwɛ hɔ. Pressure da hɔ. Adom da so gbiringbiringbiri adɛn ntia? Ne mma no nti. Bisa ho sɛ bɛrima no ɔnam esa sese ɔnam e watwe ne dua de boro mma yɛ ase de sin. Wate aseɛ? Me de bɛyɛ a meka sɛ membrɛ mma me mma, me mebrɛ ma me yere. Ɛnyɛ me mma nti na mebrɛ. O yere ntira. Yes. Me yere nti na mebrɛ. The reason is that Wo brɛ mu a yere a ɔno nso de bɛhwɛ nkwadaa no. Yeah! Wɔn asɛm wei it takes obi a n'adwene mu dɔ before you understand what I'm saying. Nokorɛ. Ɛsan sɛ mepatwo o yɛse ɛɛ ɔbaa ɛkɔfa kaa ɔde ma ne kunu ɔnya adeɛ a ɔde kɔ fie na bɛrima bɛrima nso kɔfa kaa ɔde ma wan? Ɔde ma ɔnoa ne ho. Thank you. Na sɛ Nyame amba mu a wobɛpie wɔ hefa? Wobɛpie wɔ court. Wate aseɛ? Bɛrima ho kyere no a, ɔso frɛ Nyame. Ɔbaa ho kyere no a, ɔba bɛrima nkyɛn. Akwadaa ho kyere no a, ɔba bɛrima nkyɛn. Nti de bia meka sɛ, m'agyapade a mewɔ nyinaa ɛyɛ me yere dea, ɛnyɛ me mma dea. Nea enti a meka sɛ ɛnyɛ me mma ɛnyɛ me mma dea no, nea meyɛ no, sɛ me dedicate saa nneɛma no, saa saa m'agyapadeɛ no de ma me yere a, me mma bɛnya bi. Nso kae hunu sɛ, woyɛ barima na wode to wo tirim na sɛ woyɛ agyapadeɛ san wo yere ho de kɔma wo ba a, ɛnkyɛ wobɛwu. Wo kwan so a, ɛnkyɛ wobɛwu. Nyame mpo bɛtua wo ka. Ɛsiane sɛ yɛfa obi adeɛ yɛ no yie, yɛmfa obi adeɛ nsɛe no. Ɛsiane sɛ ɔbaa no a wo ne no te no, ɔyɛ obi dehyeɛ. Mhm. Nti kae hunu sɛ, ɛtwa sɛ ɔbaa no nso ɔkɔ fie a, ɔde adeɛ bɛkɔ fie. Na sɛ woka kyerɛ wo yere sɛ, M'agyapadeɛ wei, ɛnyɛ wo dea, ɛyɛ me mma dea, nti memfa wo nsa nka. Ɔbaa no, wonim nem adeɛ a ɔyɛ wɔ ne n'afa mu. Ebia ɔntumi nka. Ei, me na me na ɔka saa kyerɛ me. Nti bɔ ma bɔ nyinaa nti wonhu. Ɛnam ne so so na nkwadaa no a woka sɛ wo mma no baeɛ. Yes. Wate aseɛ? Nti no, ɛba no saa no a, na ɔma ɔbaa no, wama no akɔ ɔhaw mu. Ɛsiane sɛ ɔnim sɛ no, Asɛm a waka akyerɛ no, it takes ɔbaa a ɔbaa a n'adwene mu dɔ. Woka saa sɛ, sɛ meyɛ ɔbaa na sɛ bɛrima ka saa kyerɛ me a, masa mɛgyaa wo. Hmm. Mɛgyaa wo. Woka woka saa kyerɛ me, meyɛ ɔbaa na ɔba bɛrima ka kyerɛ me sɛ, m'agyapadeɛ wɔ yi, ɛnyɛ wo dea. Ɛyɛ me mma dea. Masa mɛgyaa wo. Nti wopa kyerɛ me sɛ, me deɛ meyɛ ɛɛ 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 baby machine. Ɛno ara ne sɛ, sɛ, sɛ me deɛ mayɛ ase no ara. Mede wo ma wo. Ɛno ara. Kyerɛ sɛ ɔba no deɛ, wobɔ no aborɔ. Ɔno nso yɛ obi dehyeɛ. Nti ɛnkyɛ na wakɔpue wɔ radio so. Me gyapadeɛ nie, yɛkyɛ, ma me me deɛ na me nso memfa me Nti deɛ. pressure no, mmaa ne mmarima, ɛhefoɔ na ɛyɛ a pressure no ku wɔn paa? Yes, sesei yɛ mmarima no, pressure ku yɛn paa. Because bɛrima nam hwee nyɛ no, wobɛhu ara atim. Bɛrima nam atwereɛ no wobɛhu ara atim. But mmaa no nim, wɔn nim sɛ this is nsɛm a, adeɛ a wɔn yɛ yɛn a, ɛha yɛn paa. Nti na ɔbɔ hɔ. Ɔnim sɛ ɔbaa biara ɛɛ ɛɛ bɛrima no ne tena no, ɔnim bɛrima no ne weak point. weak points. Ɔnim sɛ ɔmpɛ kasa. Baabi a ɔde bɛnya wo. Yes, ɔnim sɛ ɔmpɛ kasa, nti ɔde kasa na ɛbɛtete wo. Adeɛ sɛ na wokɔ fie ba na wakoma atu. Because wokɔ fie a, wokɔ akɔ hyia maame gyata wɔ hɔ. But ebia saa na ɔte anka wonkɔware no. Ɛnyɛ saa na ɔteɛ o. Nso no, adamfo anaa obi aka biribi ama atɔ n'asom. Obi aka akyerɛ no sɛ ɛdeɛ ne kunu ma no 100 Ghana. Ba ebi a na ɛyɛ 30 cedi. Ɔno nso de saa pressure no ɛba abɛto so. Ɔbaa pɛ sika de akɔyɛ adwuma a, eh? Apam, wonim adeɛ a wɔyɛ? Ɔsɔre ahomakye na wafrɛ wo na ɔne wo akasa bɔkɔɔ. Sɛ ɔpɛ sɛ Ɔyɛ adwuma. Ɔyɛ adwuma nti no ɔpɛ dwetire kakra. Wo deɛ hyɛ ne da o next week mɛma wo sika bi bɛba wo ba a mɛma wo mɛsɛsɛ na wa start adwuma. Ma ɔbaa no start adwuma ma no start adwuma. Yɛsi pɛ sɛ ohun obi suban ama ne sika. Ne sika. Mesi ma ɔbaa no start adwuma ɔ start adwuma a ɛna ɔbɛhu sɛ ɔyɛ fun ɔyɛ fun dread. Ɛsan sɛ nneɛma ɛwɔ sɛ ɔyɛ wɔ fie no afei na ɔbɛtete so. Ɔbɛtete so because woka a ɔbɛka sɛ ɔne time wabrɛ. Ɔfiri adwuma ba ne mfe mpo bɛrima no a ɛwɔ sɛ ɔba ne ho a ɔbɛka sɛ wabrɛ. Nti saa afei deɛ wahu. Nti woma no yɛ adwuma. Ɛna ɛyɛ. Ɛna ɛyɛ. Anaa woamma no anyɛ adwuma na ɛyɛ. Sɛ woamma no anyɛ adwuma na wobɛtumi atua ne sɛdeɛ ɛsɛ ɔtua no bɛma ne ho atɔ no deɛ a, sɛdeɛ na wobɛsɛ mi sɛ. Apam adeɛ ɛɛ adeɛ bi nni hɔ a. Wode ma ɔbaa a, ɛsɔ n'ani. Hwee nsɔ n'ani. Ma no iPhone 17 plus. Eh? Na sisi a 18 plus mpie sisi a. Na wo kɔtɔ 18 plus no, ɔno bɛko agye nea ɔtɔ ma no no, ɔde no bɛma wo na ɔno agye wo deɛ no. Ɛsiane sɛ saa na Nyame abɔ wɔn. Hwee nsɔ wɔn ani. But Africa, Africa mmaa na wɔn tumi yɛ saa adeɛ ni paa. Africa mmaa. Aborɔfo nte saa. Kai, aborɔfo wɔn nte saa adeɛ no. They are not selfish. But Africa mmaa majority, some of them ɛyɛ selfish. Pɛsɛmenkominya. Yes, because wodi woma no adeɛ a ɛnsɔ n'ani. Ɔbɛka akyerɛ wo sɛ ah last me me mekae sɛ obi frɛ me obi obi frɛ me sɛ ɔne sika na ɔsrɛ me a mesɛne no kakra. Ɛna mesɛne ɛna mesɛne no 50 Ghana. Wamfrɛ ɛna me mefrɛ back ɛna me si oh ah ɛɛ adeɛ aba wa wanka nkyerɛ me ɔka kyerɛ me sɛ sɛ ɛyɛ 50 Ghana mm. ɛna me sɛ ah na 50 ɛnɔɔso ɛnɔɔso na wɔ bi dida na sɛ na sɛ ɛnyɛ dollar ah apam me I swear ade ne hyi miaa ɛna me sɛ mate nyame ntua ɔka mm. nti obi frɛ wo na ɔbɛsɛ wo biribi a wobɛma no a, na ayɛ ayamhyehyeɛ. Ɔyɛ ɔbaa nko adeɛ a, wobɛma no a, na ayɛ ayamhyehyeɛ. Woyɛ bɛrima na ɔbaa frɛ wo sɛ, sɛne me sika na memmra. Wonim, saa saa adeɛ yi, mmaa no use saa saa tricks no paa de beat mmarima no. Ɔbɛfrɛ wo sɛ ɔba, ɔba wo nkyɛn nti sɛne lɔre frɛ. Wosɛne sika ma no a, ɔmma. Wo sɛ ne ma na ɔmma. Adɛn nti na ɔmma? Because ɔnim sɛ kɔ no a ɔrekɔ no. Wobɛte wo sika a ɔde brɛɛ no no ka. Nti ɔmma. Ɔmma koraa. Wowie nso na wablɔki wo de aka ho. You see? Nti no, this bronya yi, bronya yi a yɛba bɛdi yi, ɛwɔ sɛ obiara mbue n'ani. Ma w'ani nda hɔ. Titiri mmaa no. Seesei intanɛt no so nso, biribi atwe ne ti paa. Wɔde mmaa no, bi koraa na ɛyɛ barima na ɛhyehyɛ akyire. Wɔde twa binom fa so paa. Ɛyɛ adwumayɛ. Bi nso koraa wɔse wɔredi dwa. Ɛyɛ adwumayɛ. Tumi de nneɛma bɛgu so kyerɛ wo deɛ wo kɔn dɔ na woakyerɛ mepɛ wei, mepɛ wei. Wɔn mu na ɛkɔ hɔ paa, ɛnyɛ mmaa no. Mmaa no na ɛkɔ hɔ. Mmaa no na ɛkɔ hɔ paa. Wonim, Social media baa sɛ ɛba bɛboa yɛn, ɛbaa sɛ ɛne yɛn bɛtena. Nso no, nipa bɔnefoɔ akɔgu hɔ ɛna wɔde di nsɛmbɔne. Ɛsiane sɛ. Sɛ baabi adepa wɔ biara no, bɔne kɔ hɔ. Bɔne kɔ hɔ. Adɛn ntia? Ɛsiane sɛ woamma w'ani anda hɔ a, ɔhɔ na ɛyɛ asɛm no. Ɛsiane sɛ sɛ obi reyɛ biribi de ama wo anaa obi wo ne obi di dwa a, ɛwɔ sɛ wohu nipa no a wo ne no di dwa. Before a wode sika bɛwura, wonim, most of us no, we don't love to read. We don't love to read. Ɛno ɛno na ɛha yɛn. Wate, wei aka na wonim ɛɛ social media. Pressure wɔ social media. Wosɛ wobɛdi akyire a, wobɛhwiri w'ade pa. W'ade papa wobɛhwiri. Ɛsiane sɛ social media kuro yi ara na ama nkwadaa ɛ ɛ ɛ adane ɛ bɛɛsefoɔ. Social media kuro yi ara ama yɛn nkwadaa no nyinaa asɛe. Ebinom ɛsiane sɛ wowɔ wowɔ ba na wamma w'ani ankɔ ne ho, wamma nyamesom antimi no a, wobɛhu na akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔ. Nti bɛsrɛ mmaa no, titiriw mmaa no, Buronya yi wɔn mma wɔn ani nda hɔ. No nso wɔn nkae sɛ wo ne bɛrima awo na sɛ bɛrima no ɛɛ ne ɛɛ wato nkwadaa no din a ka hunu sɛ ɔyɛ bɛrima no property, ɛnyɛ wo ɔbaa no, ɛnyɛ wo property. Ɔbaa bi a ɔwɔ ba no, wo mma no, they are not your property. Wɔn sɛ Daniel Lumba ɛyie no, ne yere baako ankɔ bi, but ne mma no kɔɛ because they are the property of the man of Lumba. Maame ne kaa sɛ mo amu nkɔ. Nso ɔmo kɔɛ. Yes, they are not the product, the product of the woman. Wọ́n ti aseɛ nti no nkwadaa no bɛkɔ ɛwɔ sɛ nkwadaa no gyina hɔ na yɛn fam ɔmo papa nhyɛ fam. Ɔmo ankɔ a anka nyɛ. Nokorɛ. Ɔmo akɔ bi, ɔmo ayɛ. Nso no nneɛma a ɛbɛsi akyire no ampam mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Nneɛma a ɛbɛsi Lumba ne yie akyire no Ghana hɔ bia bɛhu bi. Mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ koraa. Na apam mese me ɛnyɛ me mma nti na mebrɛ. Me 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 Wo yere ntira. Meka saa asɛm no a na obi se m'adwen nyɛ correct. Adɛn nti na meka saa? Sɛ wo ma. Seesei seesei sɛ yɛwura Charles kɔɔ yei, aka wɔn maame nom ne nkwadaa no. Yes. Apam, mepɛ sɛ w'asɛm o. Wotu kwan kɔ aburokyire a, woma ne kaa a, hwan na wobɛfrɛ no sɛ woama ne kaa? Wobɛfrɛ wo yere. Adɛn adɛn nti na wobɛfrɛ wo yere? Ɔno na ɛhwɛ nkwadaa no. Nti ɔno ɔno sɛ wo ne tire no, na mmom sɛ wo nni hɔ a, wo na woma no yɛ wo vice. Ɛsiane sɛ wo sɛ soboafoɔ no ɔyɛ wo vice. Thank you. Anaa wo secretary nti biribi a gye wo bɔɔ no amaneɛ Adɛn nti na womfrɛ wo mma no sɛ woama ne kaa nti wɔn nkɔyi? A wobɛfrɛ wo yere sɛ mama ne kaa nti no frɛ ɛɛ Joe. Nti ma ma mama ne kaa. Maka akyerɛ mo maame nti monkɔgya no na monkɔyi. Asa. Simple. Saa bɛrima no wobɛnyini akyɛ. Adeɛ bi a adeɛ bi a wobɛyɛ biara no think about your wife first. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ open. Ɛ ɛ ɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ open. Wobue wo mu ma nkwadaa no Ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne open. oyere Ɛwɔ sɛ ɛwɔ ne sɛ wo a wo ɔma ho. ɔma nkwadaa no hu the benefit of maame no a ɔne ne wɔ hɔ no. Ɛwɔ sɛ ɔma ɔmo hu because onim most at times no ma ɛɛ maamefoɔ no ɛsɛe papa ɛɛ papafoɔ no de ma Ɛkyerɛ nkwadaa nkwadaa no. no. Ɛsiane misunderstanding bi a kakra bi a ɛbaeɛ wate aseɛ but wo bɛrima no ma w'adwene nyɛ fine na ma akwadaa no hu sɛ this is my wife, this is my wife. Mister Black, this is my wife yi, wɔde akwadaa baako baeɛ. Barima a ɔne no woo no no, bɛsi nnɛ ɔnnim baabi a ɔnam. Me ne no awo nkwadaa mmienu. Akwadaa yi nso abɛka ho. Nti wɔn ayɛ mmiɛnsa. Wɔn ayɛ mmiɛnsa. Deɛ mɛyɛ ama wei no, me deɛ nom no, yɛ a na ɔ expect sɛ saa na ɛwɔ sɛ ɛkɔma wei nom nso. Nti sɛ ahoɔden no nso a, ɛnna na ɛnni kwan sɛ obi anya bi. Ɛnsɛ sɛ anka ɛba no saa. Ɛnsɛ sɛ anka ɛba no saa. Wonim, sɛ wohwɛ abeeku a, saa na mɛka no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara bɛte aseɛ. Wohwɛ abeeku a, abeeku kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ wo yere ba. Ɛna wohwɛ no, wohwɛ ɛɛ abeeku a, ka hunu sɛ ɛnyɛ nhyɛ. Wohwɛ abeeku a. Ɛnyɛ nhyɛ. Nanso mmarima no de abeeku no ɛna wɔn nya ɔbaa no akoma mu sɔ. Ansa na ɔbɛnya Deɛ ɔkura ba baako no, ɔba a ɔbɛhu sɛ watɔ adeɛ na ɔde abrɛ akwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya akwadaa no hɔ dɔ. Nti ɔnya akwadaa no hɔ dɔ na maame no hu sɛ, ah, papa yi dɔ me ba. Nti sɛdeɛ ɔsi dɔ me ba yi, sɛ ɔbɛdɔ me aka ho. Ɛsiane sɛ ɔdɔ me ba a, wodɔ me. Na ɔte aseɛ na wobɛsan wie na ɛkɔyɛ sɛ wo wo deɛ mmom na w'ani kɔ ho asen ne deɛ no a, ɛɛ, sɛdeɛ woaka yi. Wɔ sɛ woabisa asɛm paa, woaka asɛm. Na Saa saa asɛm no na ɛyɛ a mmaa no wɔn de wi yɛn mmarima no. Woka bɛka sɛ wondɔ me nti na woka saa. Sɛ medɔ wo a eh medɔ wo sɛ na woka no mate aseɛ but den na ɛfɛ na ɔdɔ. What is love? Wate aseɛ nti sɛ sɛ medɔ wo nti no bɛrima ɔno na wo a wɔhwɛ nkwadaa no me na wɔ sɛ mehwɛ no. Me meba school fees menya ntua ayɛ. Nti wo se menkɔtua wo ma no deɛ? Bɛrima bɛ na ɔbɛyɛ saa? Mema mema school fees mentua yɛ o. Mhm. Mentua yɛ. But wode akwadaa baako aba, me ne wo awo mmienu aka ho, ayɛ mmiɛnsa. Na saa mmiɛnsa no kɛ wohu sɛ sɛ yɛn nso yɛbɛka ho ɛyɛ five. Mhm. Na saa five no bɛde ne nyinaa abɛda bɛrima no so. Battalions. Na bɛrima no a saa bɛde no abɛda wo so no, nkwadaa no school fees no, sɛn ɛna ɔbaa no ɔde ba? Bɛrima no sɛn na wosɔ so? Wate aseɛ? But ɔbɛka akyerɛ wo sɛ wotua wo deɛ no na sɛ woantua ɔno ne deɛ no a na akɔyɛ bie wɔ hɔ. Afei deɛ ɔbɛtan wo mma no. Mm, wompɛ me me deɛ no asɛm. Ɛno nti na mese fa akwadaa no kɔma ne ne papa. Ɔnni hɔ a fa kɔma ne papa abusuafoɔ. Ɔnni hɔ a fa ne kɔma ne papa abusuafoɔ. Ɛyɛ. Ma menkɔ time foɔ no hɔ. Asɛm bɛn no no? Na deɛ nti a Time HH Herbal Mixture no mmaa no wɔn atu agu so saa a, mmarima no sɛ wɔn ka sɛ yɛnnom ɛno na aboa ma yɛn immune system no atumi anya ahoɔden a, womfa nkosi hɔ, wonkɔ no ato ano na ɛso ate. W'ani bɛba ho so na asa na mmaa no ano nnom. Ei, Mister Black, ɛnnɛ wabue apɔw kronkronkronkron so paa, na adeɛ ma menkɔ Time Herbal hɔ mmra. Me wura kɔ aba. Yɛ nua ɔpanyin kɛse. Doctor Tafiri gya ne dɔm no wɔn ho yɛ deɛ. Nyame adom Nyame adom obiara ho yɛ. Ɛnɛ time aduro no seesei ebinom wia nom sɛ yɛde mfie bi ato ho kyerɛ sɛ wonni yɛ a nka wonnom bi. Saa. Ɛna sɛ woafa afuro nso ma akwadaa no fɔ nso anka yɛnkamfo mma wo. Saa. Nso ɛnɛ wɔn nyinaa ɛfom adɛn ayɛ sɛ Eku ayamkuro nso ka ho. Nokwasɛm. Ɛnnɛ, bɔ yɛ tam nkɔmmɔ. Deɛ ɛdi kan no, ma menda wo ase wɔ akwanya soronko a wode ama me ne Sompa 106.5 FM atiefoɔ nyinaa. Mepakyɛw pii, Thyme Herbal Centre ne yɛne wo abɔ mpunumpu one on one wɔ Sompa so a yɛretwetwe nkɔmmɔ afa yɛn apɔmudene ho no. Mpanimfoɔ sɛ obi bɛnya wo a ne firi yadeɛ. Amma me ne wo ansere ne firi yadeɛ. Yɛrekɔ no ara bɛtumi akɔ bi a ne nyinaa yɛ adeɛ yɛfrɛ no sɛ apɔmudene. Ɛho yɛ adeɛ a ɛho hia nti na nananom ahemfo, ahemmea, nya tumi na wɔn nso afra mu sɛ wɔn suae, wɔn nso wɔn suae yi yadeɛ. Ɛno nti Thyme Herbal Centre, yɛse yɛ fa wo ntoma bɛbɔ yɛn ntoma ano. Na sɛ wode wo ntoma bɛbɔ yɛn ntoma ano a, nokwasɛm sɛ yɛayɛ asoroboa a, aberɛ biara a wobɛkɔ ahohiahia mu no, yɛma wo kɔtɔkorɛ nka soro da. Yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛyi wo kɔtɔkorɛ no de aba fam ama wo nso woatumi anya w'asomdwoeɛ. Kɔtɔkorɔ a mereka ho asɛm no nyɛ deɛ yɛde kɔ afuom na yɛde twa nwura de dɔ no. Wei yɛ kɔtɔkorɔ a ɛyɛ apɔmudene ho kɔtɔkorɔ na mereka no. Sɛ wo yadeɛ reteetee wo, yadeɛ redi wo nya, yadeɛ bi te sɛ malaria yadeɛ na ɛredi wo nya, ama w'anum ato, ɔtɛkyerɛma so yɛ wo nwonwononwono, yɛde aduane bɛsi w'anim a wontumi ndie, awɔ ate agu wo soɔ, wo wedeɛm tete wɔ, ase asɔ gya agu wo wedeɛm, wo honam yɛ wo ya, Wodwen ho bi a ɛngye a, aduro no ɛyɛ baako pɛ, drugstore herbal shop biara, wose wopɛ TIME, T-I-M-E, na yɛn number a yɛde di dwuma no yɛ 0244 417 669, 0244 417 669, 0244 41 76 69, ɛno ne yɛn number a yɛde di yɛn dwuma wɔ yɛn asoɛeɛ no. Na daa ne daa nyinaa na meka sɛ, yɛn nnuro yi, ɛho nyɛ na wɔ drug store herbal shop biara a wobɛbɔ awuram. Na onua dɔfoɔ, yɛn nyinaa yɛnim sɛ Christmas no aba awie. Ɛnnɛ, yɛhwɛ ɛnnɛ a, ɛnnɛ yɛ 17th December. Ɔho, December bosome no anaasɛ Buronya bosome no, ɛda a ɛtɔ so du-nson. Ɛnkyɛ, ɛberɛ tiawa bi, na 24th obi na ɛbɔɔ no nnwom sɛ obi nka sɛ 24th kɔ wo kurom. Na yɛn nyinaa yɛn nso yɛnim sɛ woba Ghana ha a, Ɛduru December no a, yɛwɔ din bebree a yɛde ma no. Ebi se home coming. Sisi ara koraa deɛ ɛnnɛ eh, generation yi a wɔn aba yi, wɔn se eh, yɛfrɛ no sɛ eh, dirty December. Esiane sɛ wɔn rebɛyɛ wɔn ho fi ankasa wɔ December no mu. Na sɛ wobɛyɛ wo ho fi wɔ December no mu a, bɛyɛ dɛn na wonni apɔmuden a, ɛbɛyɛ dɛn ana mepaakyɛw pii watumi a enjoy na o dirty December no wo nso atumi a enjoy. Home coming foɔ mu ba no nso, mepaakyɛw pii sɛ ɔba na ɔbɛduru a na weather no sesa ma no. Ne nsuo a ɔreba abɛnom ɛnte sɛ deɛ wakɔnom wɔ obi man so deɛ. Ne nnuane a ɔreba abɛdie ɛnte sɛ deɛ wakɔdi wɔ obi man so a, ɛdeɛn na ɛbɛboa no ama no atumi anya apɔmudene? Ne nyinaa yɛ aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Mixture and Capsules. Ɛyɛ tiawa. Aduro yi dwumadi a ɛdi ne sɛ ɛbustu immune system no. Ɛma wo white and red blood cells no nya ahoɔdene na asɔre agyina hɔ ako atia yadeɛ ayi yadeɛ afiri nipadua no so. Dan dan nyinaa meka sɛ ɛnyɛ aduro a wonom na ɛrekɔ nipadua no mu akɔsa nipadua no yadeɛ o. Na mmom ɛyɛ immune system no na mepaakyɛw pii ɛrefight against saa yadeɛ no. Ɛno nti aduro a wonom no na ɛrekɔ boost immune system no ama immune system no ako atia yadeɛ no a abɛtena nipadua no mu no. Ɛno nti na dan dan nyinaa meka sɛ ɔyɛ ɔbaa na wotie me na saa bere wodi adanseɛ sɛ w'ahemfie hɔ ɛnsi pi ɛnsi ta, wo boyfriend, wo kunu, wo husband no ɔfiri akwantuo mu ɛreba. Wodi adanseɛ sɛ ɔkɔɔeɛ no nyinaa mmerɛ santen ɔmfaa n'akyi da. Nso wohu ɔhaw wei wɔ w'ahemfie hɔ. Ɛyɛ agyanabea bi a wokɔɔ soɔ ana akɔfa ɔhaw wei de abrɛ wo. W'aduro yɛ Thyme HH Herbal Mixture and Capsules, ɛyɛ tiawa. Ɔbaa deɛ me ne wo nni ɛɛ ne tenten ne ne tiatia biara. Wohu sɛ ahemfie hɔ nsansan bi wɔ hɔ. Nsu fitaa bi firi hɔ reba. Nka bɔne bi abɛgye hɔ abɔ so. Wopue na panty liner nka ho a wontumi nkɔ a. Me nuabaa, mpanimfoɔ sɛ ɔba nyansafoɔ yɛbu no bɛ, na mmom yɛnka n'asɛm. Wobɔ wura mu wɔ drugstore herbal shop biara a, aduro no yɛ Thyme HH Herbal Mixture and Capsules, pɛ bi na nom, na ɛmbustu immune system no, ɛnyi saa ɔhaw ne saa amaneɛ wei nyinaa mfiri wo so, ɛmboa ma wo nso wontumi nya w'asomdwie. Mepaakyɛw pii, woyɛ barima na woretie me a, ma aduro nyɛ w'aduro, wate? Ɛsiane sɛ barima ɛberɛ a ɔnnonom bie, na ɛrebustu wo immune system no, na mepaakyɛw pii rashes biara a aba wo bɛɛma ho, woatiti wo bɛɛma ho ama ɛho ayɛ kuro, afei deɛ wo bɛɛma no wɔ hɔ a na ɛho hwane hwane sɛdeɛ yɛakye nkate a wohwane ho no, wohia Thyme HH Herbal Mixture and Capsules. Woyɛ bɛɛma woretie me, wo a wodi adanseɛ sɛ wodwo nso a na wo bɛɛma no mu hyehye wo na woka nsa bɔ so, buoi, mamie, paapee, wote nisuo, obi mɛgye wo. Wo ne wo nnamfofoɔ nam na sankye de wo agye sɛ wokɔpɛ blɔg mu baabi hyɛ fee wo se. Ɛkyem yie sɛ ɔbaa a wakɔ awoɔ so a ɔrekyem ansa na watumi adwo nso a, wohia Thyme HH Herbal Mixture and Capsules. Woyɛ barima na woretie me na wo a wodi adanseɛ sɛ Mepakyɛw piw bɛma no fɔn a na ɛfɔn ayɛ ketewa te sɛ me nsa kɔkrɔmɔto yi, wo a wohwɛ me wɔ Facebook wohu. Ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture and Capsules. Woyɛ bɛɛma na woretie me, worehwɛ me wɔ Facebook, wo a wodi adanseɛ sɛ, mepakyɛw pii na nsɛ woayɛ mmerɛ wɔ mpam. Wo pɔmpe pɔmpe a Chaskala, wo bɛɛma no pagya ne mu a na asi ne tiri ase. Ayɛ sɛ apem a yɛagyina de rekɔbɔ afɔdeɛ wɔ Roman anaasɛ Methodist asɔredɛm. Ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture and Capsules. Ɛbɛma wo bɛrima no agyina so. Woyɛ barima na wonom nnuro, aphrodisiac nnuro, wode spray bi sprayspray wo bɛrima ho, wode nku bi fefɛfefa wo bɛrima ho, ɛne ɔbaa kɔdi mpa so agodie a, mese me nua bɛrima, advice a mede rema wo ne sɛ gyae. Nku no a wode refa wo bɛrima ho no, Mmarima no ma wɔn ayi so bi da sɛ mmom bɛrima no ho yɛ titiritii. Ɛba saa a, ɔne ɔne ɔbaa redi mpa so agodie a, ɔnhu mpo sɛ ne bɛrima no awura baabi a ɔredi mpa so agodie, gye sɛ ne bɛrima no na emu ayɛ den a ɛgyina soɔ. Ɛtumi de ɔdwodwoɔ yadeɛ stroke de brɛ wo. Ɛtumi kum wo bɛrima. Aphrodisia nnuro a wonom. Obi nso ɔtumi kɔnom aduro bi na ama ne bɛrima no agyina so abɛyɛ 2 days. Woha wo ho. Bɛrima no, ɛyɛ mogya na ɛpɔmpe na ɛbɛgyina yɛn bɛrima no mu, ɛma emu yɛ den, nea ɛne mmaa kɔ dan mu a yɛtumi ne wɔn adi mpa so agodie ama ɔbaa no ho asɛpɛ no. Na sɛ wode saa nneɛma wei nyina ɛkɔ mu na wo ne ɔbaa rekɔdi mpa so agodie a, wo tiri anyɛ yie a wosan so ara na sɛbio tɔ w'agyae mu wɔ mpa no mu. Wo tiri anyɛ yie mpo a mpakyɛw pii wobɛhu ara ne sɛ ɔdwodwoɔ yadeɛ no aka wo agu mpa no mu ɛberɛ a wosan soɔ no. Ɛyɛ Thyme HH Herbal Mixture and Capsules. Ɛboost immune system na ɛma wogyina brane. Na afei wokɔ sie no ma woawurawura yɛfrɛ wo daddy. Esiane sɛ woatumi ada no adi, nneɛma nyinaa akɔ yie de ama wo. Number no yɛ 0244 417 669, 0244 417 669, 0244 417 669. Ɛno ne yɛn number a yɛde di dwuma no. Tete Botantim, Thyme Herbal Mixture. Thyme Herbal Mixture, Ɔse malaria fever biara a wayɛ dziba wɔ wo nipadua no mu no, wo dziba no bɛtu akɔ. Anokwasɛm sɛ sɛ wo dziba no bɛtu akɔ a, aduro bɛn na wode repam wo dziba no? Asɛm wei mese daa ne daa nyinaa meka na mennyaa ka da. The year 2019 na World Health Organization, ɛda no a ɛduruiɛ a yɛse yɛde redi yadeɛ atiridii yadeɛ yɛde atu asi hɔ sɛ yɛbɔ ho dawuro no, abɔdini, title, a wɔde too so ayɛ sɛ Zero Malaria, Start With Me. Saa nso so na wo nso wobɛka sɛ Start With You, ɔho. Nti sɛ Zero Malaria, Start With Me, ɛdeɛ bɛn ana wode start Zero Malaria no? Sɛ Thyme Herbal Mixture ɛnka ho a, there is no way sɛ wobɛtumi ama Zero Malaria, Start With You no ayɛ adwuma. Ɛno nti sɛ wopɛ sɛ wotumi tu atiridii yadeɛ ase deɛ a, ma Thyme Herbal Mixture nsi wo mpa no atifi, wo dining table, wo center table no so. Wei ɛyɛ tete wɔ dido no a yɛbɛto yɛn nananom, yɛn papanom na wɔn da sɔdeɛ anɔpa a wɔtumi bobɔ bie ma wɔn apɔmudene. Wɔtumi kɔ ahaban mu dɔ bɛyɛ acre baako, acre fa. Wote aseɛ? Ɔtumi dɔ prɔto bɛyɛ baako. Ɔtumi dua nnɔbaeɛ ma nnɔbaeɛ no so buru hɔ a de sika ba fie no. Ɛyɛ saa aduro no na meredi ho adanseɛ kyerɛ wo, Thyme Herbal Mixture. Wo deɛ wose atiridii yadeɛ no abubu agu hɔ, wogye wo ho biara ngye. Nka mebɛbusa sɛ ɛsan yɛ fertilizer anaa? Ɛnyɛ fertilizer. Na ne dwumadie a ɛdi ara ne sɛ ɛrekanyan nipadua no na nipadua no atumi ayɛ adwuma. Okay. Ɔn sɛ tete hɔ no na nnuane abu. Ɛsiane sɛ na wɔtumi yɛ adwuma. Wɔtumi yɛ adwuma. Ɔno ankasa de asɔ funtum asaase eka bɛyɛ baako na wadua nnɔbaeɛ. Nokorɛ. Ɛsiane sɛ n'apɔ so n'apɔ so nyɛ ne ya. Ɔkɔ na ɔkɔyɛ adwumaden wei nyinaa wie a ɔbɛda bɛsɔ ne ho dendeenden. But ɛnnɛ nso woyɛ adwuma kakraa bi na wabrɛ. Na wabrɛ. Ɛnna obi tumi tena kaa mu a na ɔtɔ nko ara na ɔtɔ nko gu obi so ɔse wabrɛ. Ɔho, malaria no, parasite mmoawa no ba wo nipadua Ayɛ mu a, dodo wɔ mu. ɛma nipadua no yɛ Ɛwiki mmerɛ. no. Ɛwiki nipadua no. W'aduro yɛ thyme herbal mixture. Okay. Woyɛ ɔbaa, wobu wo nsa, wote ɔyaw wɔ wo nsa buo mu. Ka nsa bɔ so buoi buoi, maame paapee. Ɔn sɛ nnɛ koraa obiara bue adwuma a, ɔpɛ receptionist, ɔpɛ wɔn a wɔn ho ɔfɛ wɔ animuonyam. Nokorɛ. Me wura so mpa ha yi. Woahwɛ receptionist a Ah, ɔte ɔba hɔ. pa Clarinda. A, Ne wotumi hu sɛ Denise ɔbaa no. animuonyamfoɔ ni. Ahoɔfɛ ahoɔfɛ. Wo wura mu ahoɔfɛ Baabi ahoɔfɛ na abɔsi. ɔsere kyerɛ wo baabi Nokorɛ, abɔsi. nokorɛ. Na sɛ ɔbaa wo bosome bɛso na wɔ animuonyam adetoɔ na woka nsa bɔ so wobɔ wo nsa a, obi de adwuma ɛba so mpa ha a, ɔba bɛhu koraa a ɛnyɛ animuonyam hyɛ. Nokorɛ. Ɔkɔ a ɔmma biem. Wontumi nte w'anim Nanso koraa nhyira mma nka no. Nyame sɛ ɔbaa pa deɛ ɔte hɔ no. Ee, sɛ wɔn time no ne ne HH no nti. Daa ne daa nyinaa wo wura mu a, Oh, n'anim abere sedeɛ biara saa. sere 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 sere. Ɛno nti mepaakyɛw pii, Ɔda koraa sɛ na ɔresere. woyɛ ɔbaa na abosome so na wobu wo nsa na wote ɔyaw a, w'aduro yɛ TIME. Mentoatoa ma no nwa. Thyme Herbal Mixture. Wowɔ hɔ na wohu sɛ wo wedeɛ no mu asɛ yɛasɔ gya agu wedeɛ mu, burning sensation, ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Bɔ wuram wɔ drugstore herbal shop bi a, wo nsa bɛka bi. W'anom na atoɔ na wontumi ndidie. Nipadua no ayɛ hahaaha. Nipadua no fuel yɛ aduane ne nsuo. Adeɛ a merekasa mu yi, ɛyɛ mframa. Nanso, ɛhia nneɛma bi ansa na me kasaa no atumi ayɛ dɛn? Aba abɔnten. Ɛdeɛn na ɛmaa no? Ɛyɛ energy. Light yɛɛ ɛna yɛde yɛ. Nti nipadua no, wo energy no yɛ aduane ne nsuo. Adɔktafoɔ mpo di adanseɛ sɛ obi a ɔtumi didie, tumi nom nsuo no, saa nipadua no, ɔduru ayaresabea na ɔso ɔyare a, adɔktafoɔ wɔ gyidie sɛ ɔho bɛtɔ. Ɛsiane sɛ the moment a wotumi didi tumi nom nsuo deɛ, ayaresa no ara bɛba. Ɛno nti sɛ woyɛ obi na wotie na wontumi ndidi nnom nsuo a, w'aduru yɛ time ɛbaa me hyɛ a, wokɔtɔ kɛtɛ so wontumi nda, wo ti ɛredwa wo, w'ani so ɛrekyini wo, wokɔ bonkum na wokɔ nifa na wobobɔ wa a, Thyme Herbal Mixture. Mede m'ano ɛresie no, w'abɔfra no rebɔ awura Teacher Training Nursing Train Technical University a, na ade aduro no bi ahyɛ ne baage ne trunk mu, na ɔkɔduru sukuu mu ɔno ɔnonom bi a, ayaresa mapa ɛbɛyɛ ne dea. Ɛsiane sɛ berɛ a mmɔfra no rekɔ prep, wɔkɔ hostel, Wɔkɔ dining hall, wɔkɔ wɔn dormitories, na wɔkɔ di nkitaho wɔ sukuu mu hɔ no, saa baabi a wɔdi nkitaho no nyinaa ntontom ne wɔn na ɛsi akan. Ɛno nti ɛba no saa a, thyme herbal mixture no ɛreboa w'abɔfra no na afight malaria parasite bi a ɛwɔ nipadua no mu na ayi afiri hɔ ama w'abɔfra no nso atumi anya asomdwoeɛ atena sukuu dan mu asua adeɛ. Number no ɛyɛ 0244 417 669, 0244 417 669 0244 41 41 76 76 69. 69. Hyɛ no nso sɛ ɛyɛ TIME, Thyme Herbal Mixture ho nkɔmmɔ ana yɛde brɛ wo. Drugstore herbal shop bia wo nsa ɛbɛka bi. Na ɔpanyin kɛseɛ, Me wura. mepakyɛw pii, wei deɛ ma menhwa wo nkɔmmɔ yi a na wodie. Mewɔ reception so no, nti sɛ na Mister Black reka asɛm bi sɛ, sɛ woyɛ barima na mpɛn pii woyɛ agyapadeɛ anaa wowɔ properties bi na woka sɛ properties wei deɛ ɛyɛ me mma dea, ɛnyɛ me yere dea a, ɛnyɛ ne kwan. Mante nkyɛmu no nti nka wobɛtumi akyerɛ me mu wɔ hɔ yi a. Sɛ ɛba ne saa koraa wonyini nkyɛ. Nyame koraa bɔ wo dua. Nyame bɔ me dua. Me mmom deɛ me mehu ne sɛ me Nyame anim nokorɛ ni, memfa m'asɛm nsi ha yɛ mframa mu na mekasa no. Me yere tia ɔyɛ aware. Da biara meka kyerɛ no sɛ mewɔ agyapadeɛ bi a ɛyɛ me mma dea. Me, ɛyɛ me mma dea. Me mma yɛ ne mma. Sɛ Nyame ayɛ m'adom na memfa no sɛ ebia mewɔ company bi a, company no a me mewɔ no, me mma wɔ mu 40%, me mewɔ mu 30. Ɛnya nka afa percentage no a aka no. Nti wo deɛ no, ɛna ɛyɛ wo mma dea no. Me me deɛ no, ɛna ɛyɛ wo nso wo dea no. Na sɛ mesan nso bɛma wo percentage no wɔ mu a, woabɛnya upper hand akyɛn me. Me me oh ɛna meka me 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 opinion ɛno no. Wonim ne nti hwɛ hwɛ me se asɛm wɔ ho ansa na ansa na bɛ woyɛ bɛrima anaa woyɛ ɔbaa ansa na wobɛte aseɛ no gye sɛ wodɔm so kɔ ankasa. Wonim ɛneɛ sɛ wokɔ fie a wofi adwuma kɔ fie a eh fa sika ma wo mma sɛ wɔnyɛ aduane ma sɛ wɔnyɛ aduane ma no di. Adɛn na woyi chop no a woyi chop no a wode ma eh, wo yere woafa ma wo ba? Yes, wobɛka sɛ ɔba no yɛ wo boafoɔ mm. nti kyerɛ sɛ obi de hyɛ hɔ ɔno na ɛwɔ hɔ. Yes, nti obi de hyɛ wonni wonni hɔ a nti wo mma koraa wode wɔn gya no. Ah, ah, kyerɛ sɛ ɔno yɛ caretaker wɔn ase nti ɔno no deɛ adepa fata no. Kyerɛ sɛ ɔno no wayɛ store room. Ɛɛ wayɛ store room. Ɛnyɛ sɛ adepa mfata no, adepa fata no. Wate aseɛ? Mɛ ne mma sɛ ne mma wɔ ɔno awɔ. Wode adeɛ wode adeɛ ma wo yere a, wode ama wo mma. But sɛ wokɔ directly sɛ wode ma wo woka kyerɛ mma ɔma sɛ wode ma wo mma a, eh, asɛ ɛɛ. Na nkwadaa no bi adwene sesa. Ah, ah, asɛ wafiri wo yere akyi abɔ n'ani. Ɔn sɛ me nso Tie me me. aseɛ yɛ sɛ. No, wonim. Hyɛ ma menkyerɛ wo adeɛ bi. Hwɛ, mesi asɛm wei ansa na wobɛte aseɛ gye sɛ wode wo ho so kɔ. Hwɛ. Atiefoɔ ba mu a wɔn nso de Wɛ, wɔn deɛ hwɛ, ba bɛto wonim, so. mmaa no, mmaa no, wɔn brɛ. Papa. Aware yɛ adeɛ bi a wokɔ mu na sɛ wɔn ani angye a, wɔn ani agye Ɛngye ara akɔsi ɛna awieɛ. wɔbɛwu afiri asase wei so. I'm telling you. Because Bible aka sɛ who finds a good wife finds a good thing in Lord. Sɛ wate aseɛ? Nti adɛn na wakɔfa obi ɛ obi de hyɛ ne na abɛtena wo fie? Ne n'ani nnye. Ɛ na n'ani nnye. Why? Nti Wonim. bisa Mister Black asɛm. Bisa bisa me asɛm. Mmaa ne mmarima hwan mo na ɛbrɛ wɔ awareɛ mu? Mmaa. Ei. Tie tie tie. Sɛ wosi ɛ mmarima yɛ brɛ a, nea nti a mmarima brɛ no yɛn yɛn pɛ pressure. Ma me nkyerɛ wo adeɛ baako. Ɛnna sɛ wokɔ adwuma a wokɔ adwuma fama no kɔ. Wokɔ adwuma fama no kɔ. Na sɛ nnɛ mmaa bebree nso yɛ adwuma. Deebi chairman, ade mmaa bebree na ɛyɛ adwuma no nyinaa no, wɔn nyinaa wɔn de wɔn mma no kɔgye obi. Ɔbaa bɛn na. Wɔn de wɔn mma kɔgye obi ɛma Ah, yɛ nti yɛ nti yɛhwɛ na wɔn ɛnɛ school yɛhwɛ school no yɛde nkwadaa no yes kɔ ntɛm no. yes ade nti a ade Sɛdeɛ nti a pressure bi bɛfiri yɛn so ama yɛatumi ayɛ adwuma. because of the pressure ɛba no ɔntumi nti no ɔde nkwadaa no bɛkɔ kɔ akɔgya obi hwɛ ne hwɛ ne ma me mekɔ aba me ba abɛ abɛgye no ansa na bɛrima no bɛba no na ɔba no aba dada. Ɔde kɔgya hwan na ɛtua school fees? Bɛrima na ɛtua. Hwan na ɛtua nkwadaa textbook? Ɔ bɛrima na Dabi wotua. ɛno ne deɛ ɛno ne ɛno ne deɛ. Ɛwɔ asɛdeɛ. Yes ɛwɔ asɛdeɛ. Bɛrima Sɛ bi a ɔsɛ ɔte ɔyɛ. awale ase biara Sɛ ɔsɛ ɔyɛ. Bɛrima bi a ɔte awale ase biara ɛbɛdi adanseɛ sɛ mmarima brɛ wɔ awareɛ mu kyɛn mmaa. Ah. Bɛrima ba wiase bɛ solve problems. Bɛrima wo nsolve problem nwie da. Mister Black di adanseɛ sɛ asɛm a meka mɛmmoa. Ɛhɛn, nti sɛ bɛrima bɛ solve problem deɛ a, anaa challenge a, ɛnna na ɔbaa no yɛ challenge. Ɛyɛ sɛ ɔsolve no. Yes, ɛnu ti na ɛnu ti na ɛnu ti na bɛrima ɛɛ nyame maa yɛ sɛ akokoduro no. Wɔn yɛn sɛ wo bɛtumi asi wo bo akɔka akyerɛ ɔbaa sɛ wopɛ sɛ ɔfa no de no kɔtena wo fie. Yes, egyina wɔ front. Adɛn adwene bɛ adɛn adwene bɛ na debi o adwene bɛ na wakasa onyina so ɛyɛ nea he nea nti a wokaa sɛ wofa no de akɔ fie wɔgyina so ɛyɛ nea he wɔhoɔden ɛyɛ sɛn. You believe in yourself and you know what you have, you know your strength. Ɛno nti na ɔkaa sɛ wofa no wofa no. You are coming to help me. Ɛɛ o kyerɛ sɛ obi ba. Ɔbɛboa. That's how it is. You are coming to help me Ɛna ɔsɛ ɔkyɛ ne to ka. achieve in life. Ɛ to achieve in life nti if you achieve in life. Nti wo achieve wie a ɔbɛkyɛ ma ne deɛ wɔ he. Me Ɛbi o achieve wie na a. wo achieve wie a na ɔde ama wo ma. Wo deɛ hɛ ma ma me nkyerɛ deɛ nti a me sɛ mmarima Wo achieve brɛ. wie a na Ma ɔde me ama wo nkyerɛ ma. deɛ nti a me sɛ Wo mmarima achieve brɛ da. na me me nsɔre hɛ one bɛrima wo ne ɔbaa wo awie no wo deɛ ma me mmra ne yakan mu ha wo ne ɔbaa wo awie no wobɛhwɛ nkwadaa no nyinaa ewie a wobɛhu sɛ nkwadaa no pa na wɔn kɔ wɔn maame nom afa ɛ meba meba ɛne yɛ one. Sɛ ɛno no kyerɛ sɛ ɔbaa a wanya adeɛ nti ɛyɛ sɛ ɛkɔ fie. Aha ɔhu sɛ ɛno yɛ one. Wobɛyɛ agyapadeɛ nyinaa bɛwie no sɛ dabi wonni hɔ a ɔhu na ɛsan nso kɔ ɔbaa no ne nkwadaa no afa ɛno yɛ tuu wobɛhwɛ wo mma nyinaa mo Nti bɛbɔ na yɛfrɛ wo barima wo brɛma mo Wo wobɛ brɛ a wo aha didi. wobɛ wobɛhwɛ nkwadaa no nyinaa nso bɛbɔ degree ne ade ade nyinaa bɛwie no wo tiri anyɛ yie na wankɔhyia nkwadaa bi a wɔdwene wɔn papa ho sɛ me me meka na mede me nsa asi me bo ɛsiane sɛ me there is no way sɛ me mɛhwɛ me maame asene me papa ayɛ kasafidie so obi ntwa ɛyi no nto hɔ because yɛsɛ wosum bɔɔde yɛsum kwadu me me celebrate father's day ɛkyɛn mother's day na wobɛhwɛ nkwadaa nyinaa bɛwia nkɔhyia akwadaa papa bi a wobɛhu sɛ watɔ towel na ɔde abrɛ wo papa na watɔ garment ne ba wɔ aburokyire na ɔde abrɛ wo maame so ɔte ase ɛma ɛbrɛ o menka sɛ ɛma ɛmmerɛ but ɛma ɛbrɛ mmarima nso brɛ papa mmarima nso brɛ yɛma yɛma obi hu sɛ mede me ho ɛyɛ mfatoho mahwɛ obi for mahwɛ obi since from 5 years sese ɔwɔ 26 years wɔte aseɛ. Ne nana ka kyerɛ ne sɛ menye ne papa wode ɔkyerɛɛ no baabi a ne papa wɔ. Akwadaa no kɔɛ yɛwɔ fie na yɛfrɛ from Kumasi sɛ akwadaa no aba ha ɛna ne maame ka kyerɛ akwadaa no sɛ woyɛ nipa bɔne. Nanso wei nyinaa no woyɛ a yɛ ne sɛ woyɛ ama awurade. Ɛhɔ na na ɔka sɛ woyɛ obi na ɔwɔ abanoma a I don't need ma ne nkɔ. I Ɛhɔ don't deɛ need ne ne yɛ adwen. Ɛno nti na me se sɛ woyɛ ɔbaa na obi ne wawo ne wɔn hwɛ akwadaa no a fa akwadaa no kɔma ne papa. Ɛhɔ deɛ me ne wo yɛ adwen more than Because 100 akwadaa percent. no nyi a ɔbɛkɔ wɔn din na ɛda ne so ɛdin na ɛdin na ɛda wo so no Ɛno is na a ɔbɛkɔ hɔ. signature, that name is a signature to your father. Ɔbaa ntu bɛdin. Bɛrima na ɛto. Bɛrima na ɛtu bɛdin so what I say na saa bɛdin no is a signature for your family. Ɛnɔkorɛ. What I say nti no sɛ mede mede ato obi so na sɛ mehwɛ na yɛtiri si a yɛbɛdi kan akɔ akɔsi papa no fam ansa na yɛhu maame koraa a ɛwɔ saa papa yɛsi no a. Ɛno nti na meka sɛ wonim ɛyɛ ana asɛm wɔ ho apam mese woyɛ bɛrima na ɔpɛ sɛ onyi nkyɛ a ɛmaa no ɔmo adwi nsua adwi ekita yɛ no masa Ɛso. gig ni so nti woka kyerɛ woka so woka kyerɛ Nso memory ne yɛ ketewa nsuo bi wei wɔ agorɔ akra ase. Woka kyerɛ oyere sɛ nsuo wei ɛyɛ wo dea ɔbɛtwa ne ho ara afa saa nsuo no ɛde bɛma wo back. Wode maa me but mede mɔs hwɛ so ma me. Nokorɛ. Woka kyerɛ oyere sɛ woyɛ wo dea. Wɔde bɛma sɛ hwɛ so. Ɔde bɛma wo back to you sɛ hwɛ so ma me. Ɛsiane sɛ ɛbaa to atwere bɛrima dɛm. Masa mesi woka kyerɛ wo ba ka kyerɛ wo ba sɛ adeɛ wei yɛ wo dea akwadaa yi nyɛ du 18 years pɛ afe deɛ ɔtwɛn sɛ papa no bɛwu because wakyɛ ɔdu 25 ɛkɔ 26 years no afe deɛ ɔpɛ baabi ada ka ho no sɛ mote single room anaa kyɛn mu a ɛhɔ na sɛ ɔhɔ na mote from the scratch na akwadaa no du 25 to 27 na still mo da so te hɔ na ɔnim sɛ ɔhɔ ɛyɛ ne papa dea ɔbɛka kyerɛ ne maame sɛ ɔnkɔ mu fie aka ne papa dea wohu bi da? Mahu bi da. Thank you. Thank you. Nti adi nti na adi nti wɔn sɛ. Mede m papa fie ne wokɔ papa Thank you. fie. Nti baabi a waduru papa no afe dɛ na. bɛde no akɔyɛ dɔbo. Ɛsiane sɛ wonni sika a wobɛtumi asan agya akwadaa no aka renti ɛdan ɛwɔ ɛwɔ baabi foforɔ. Wɔn ɔhɔ ɛna ne saa pressure no bɛba no. Nti papa no wokɔ aso a wobɛwu o. Papa no bɛwu ɛsiane sɛ nea akwadaa no bɛyɛ no wobɛwu. Ɛbɛtetew. Ɛbɛtetew bɛwu nti akwadaa no ɔntumi kɔ hae dan o. Nti ɔdom sɛ aha ne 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 papa fie nti ɔnkɔ hae dan. Ɔtwɛn sɛ ɔbɛwu. Na wa take over. Ɔbɛtete wo saa you die but wode hyɛ maame no nsa a mmaa no they know how to manage a family. Nanso wohu mmaa a wɔn nso wɔn kununom de agyapadeɛ ahyɛ wɔn nsa na wɔn nso ayam mpentoa. Na wɔn atɔn. Dabi, wɔn ayam mpentoa mmarima nkakra nkakra. Yes. Just because of sɛ Ɔbɛku no. ne kunu de agyapadeɛ Agyapadeɛ ama mɛba no. o just because mɛba ma me wie ma me wie Wie. just Sɛ because of menni sɛ hɔ ne deɛ a, kunu de wei yɛ wo agyapadeɛ dea. ama no wei yɛ wo dea. Na mmom Bible nso se barima aniwa mmen na barima aniwa akɔhu biribi foforɔ na ɔredidi ho nketenkete na ɔbaa no sɛ ɛneɛ kɔ memma wo nkɔ baabi nkɔ nkɔfa akwadaa foforɔ mɛka ho mɛgye agyapadeɛ nti ɔku nkakrakra na wakɔ. Apam ɔbɛku ɔbɛku ɛsiane sɛ eh, in the scratch no nsɛm a nsɛm a ɛfiri w'anum Ɛbaeɛ no. ɛbaeɛ no for the beginning no ɛwɔ n'adwene mu so Nsɛm nti te sɛn? ɔbɛku Mese ɛnyɛ asɛm biara na ɛka kyerɛ ɔbaa o, ɛnyɛ asɛm biara na woyɛ bɛrima a ɛwɔ sɛ woma woma no pie firi Pie w'anum. firi w'anum berɛ a wo ne Mɛka ɔbaa kyerɛ wo nya. yes because wonnim daakye, wonnim baabi a wobɛ ɛnde. Hwɛ ɛnɛ ebia ɛna wohu saa but ebia in the in ahead no Nyame bɛbie Kwan ama wo. bɛbie wo so. Nyame bie wo so a ɔbaa no a wo ne no te no nsɛm a waka kyerɛ no nsɛ ɛɛ mmere bi atwa mu ɔhɔ na ɔbɛma pentoa no nti wobɛwu. Ɛna wei a. Ɔmo gya ɔmo maame wɔ fie. Yes. Me mom deɛ me mma deɛ. What I say, wotɔ kaa na bɛrima no wɔ aburokyire a wasɛm yɛ mmɔbɔ kyɛn asɔre dɛm ekura. Wotɔ kaa na wode ma ne wo yere wɔ Ghana ha. Wowɔ hɔ woyɛ adwuma. Ɔba no wɔ ha ɔtwi kaa no mpakyɛw. Hwan nti na wobrɛ? Kaa no a wotɔeɛ no hwan na wode ma ne no? Wode ma ne wo yere. Nti hwan nti na wobrɛ? Foundation a wato no. Oyere ne wo mma na. Wɔn na ɛkɔ site hɔ no. Oyere. Oyere na ɛkɔ site. Na wɔn ma ne sika wɔn na ɛkɔ bank kɔ yi sika no. Oyere no a. Nti wɔn ti na wobrɛ. Oyere ne wo mma na. Thank you. Adan ti na wɔn wɔn ma oyere ankyina hɔ. Na kakyɛ akwara hɛ ma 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 ne car nti mu nkɔ yi car no ɛnfa nti street. But oyere ɛna ɛbɛyɛ sɛ adwuma no nti kaa wunu sɛ. Ɔno na ɛyɛ manager no. Thank you. Nti kaa wunu sɛ onim ɛɛ sɛnea ɔbɛyɛ biara car owner. Nti Mister Black nea ɛwɔ kan yi. Yɛn ahoɔden no nnuru hɔ. Yɛn ahoɔden nnuru hɔ. Kwan bɛn so na yɛbɛtumi afa amanegye a pressure no a ɛmma yɛn so na yɛatumi anyini akyɛ na mmaa no nso akɔ so adɔ yɛn na wɔn anku yɛn ntɛm? Wonim, sɛ wo ne ɔbaa te hɔ na woyɛ agyapadeɛ a, eh, be transparent. Okay, ma mu nna hɔ. Be transparent. Deɛ woyɛ no. Ɛnyɛ wo dea, ɛnyɛ wo dea. Mekae sɛ ɛda a me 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 ba meyɛɛ wedding wieɛ no, papa bi frɛɛ me. Papa Time foɔ yɛda mo ase. Papa bi frɛɛ me ɛka kyerɛɛ me sɛ mepɛ sɛ masom dwo me wɔ fie a sɛ mede me yɛtua me ka month a menkyɛ mu three. Okay. Memfa baako nto hɔ na memfa to ne nkɔ fie. Mante aseɛ ɛna mesi no mehyɛ aseɛ nyɛ saa adeɛ no na mehwɛ a nti no sika bi a sɛ Ana Ghana na ɛhyɛ mu sisi a eh. Na wakyɛ mu tere. Mekyɛ mu tere. Na mekyɛ mu tere a 4 4% bɛba me hɔ. 6% ɛbɛkɔ fie. Medu fie a maame sika a mede baeɛ no ɛni o. Ɛni. Gye 50 na mefa 10 cedis. Nti ɔnim sɛ 10 O 10 na ɛwɔ hɔ. Ɛna ɛwɔ hɔ. Sɛ ɛna ɛbɛka wɔ hɔ no 50. Nti moakyɛ hyɛbo hyɛbo. Na saa 50 no wobɛ ɔno wo si ɛɛ wo sika no wobɛdi atwa wo ho asa akɔgye saa 50 asa akɔgye 20 wɔ mu ɛde akɔtɔ paano sɛ wate aseɛ but sɛ woankɔ na sɛ wokɔɛ no woanka woankasa ɔnim sɛ sika wɔ wo ho adeɛ kyi yɛ nkɔla akɔ sukuu a kɔɛ sika brɛ ɔsɛ twentwan wohwɛ a ɔmbɔ wɔ suspect ɔbɛbɔ wɔ suspect nti ɔhɔ wode sika no kɔ baabi yes ɔhɔ na pressure no ɛbɛfi aba but ebia na wonti saa wonyɛ saa deɛ no bi wadwe mu fan Nti mmaa no, ansa na wokorɔkorɔ wɔn no, na wode adeɛ bi reto wɔn tirim so that ɔbɛhu baabi a ɔgyina. Sɛ wate aseɛ, womma ɔbaa sika a, kasa ho. Kasa ho. Woyɛ bɛrima na woyi chop no a, kasa ho. Ei! Ɛmma wogyina, ɛmma wadwen ka kyerɛ wo sɛ ɔno ayɛ sɛ woyɛ chop no wode akɔto hɔ. Masa, ansa na bɛrima bɛnya 100 Ghana, asotro a wagye ansa wonya Ansa na wonya 100 ansa wonya saa 100 Ghana no. Nti woyi saa sika no tra saa de to hɔ tra saa no a, ɔbɛdi no traa. Oh, ɔnhu the benefit of sika na woyi de ato hɔ no, the sweat ɛwɔ sika no akyi. Berɛ a wobrɛ yɛ ansa ɛba. Dabi, ɔnhu saa adeɛ no. Wɔho nti ɛma no deɛ yɛne yɛn ɛma no yɛne yɛ maame yɛ maame no mu ne ɔmo. Mhm. Wɔta seɛ. Ɔmo na ɛwɔ yɛn. Ɔdɔ a wode wode ma maame no fa saa ɔdɔ no ɛma oyere. Nti ɔmo na ɛwɔ yɛn na yɛn nso ɛna yɛbɛdi wɔn asɛm. Yes. Okay. Wɔn nti akorɔkorɔ deɛ yɛbɛkorɔkorɔ mu but ɛwɔ sɛ ɔwusu wadwen. Woyusu wadwen a awareɛ no ɛbɛkyɛ. Sɛ menkyɛɛ koraa a memɛfa no sɛ almost 22 years. Wakɔ bi. Almost 22 years. Nti mayɛ bi. Wayɛ bi paa. Experience a mede te wɔn apam ɛnyɛ easy o. Ɛyɛ nokorɛ. Serious. Experience a mede te wɔn me adeɛ a mesua wɔ awareɛ mu no masa obiara ntumi ka ka hwee nkyerɛ me o. Because mehu sɛ na awareɛ teɛ, mehu sɛ na ɔbaa teɛ. Masua ɔbaa, mawedi ɔbaa, mawe ɔbaa, mamene ɔbaa. Nti menim sɛ na ɔbaa teɛ. Nti ɔbaa ɔbaa yɛ biribi a ɛyɛ a metoɔ na mehwɛ. Na mebisa me ho asɛm ɛɛ adeɛ a ɔyɛ yi. Ɛbɛkɔ akɔsi sɛn? Ɛbɛwie ne sɛn? Ok fa no sɛ ɛyɛ wo maame ɛna ɔde wo atɛm no, wontumi ndi wo maame atɛm na woayɛ dinn. Woanyɛ saa saa adwene no a, sɛ na mɛhye tete wo yi, woanyɛ saa adwene no a, wobɛtu wo nsa. Wotu wo nsa wobɛwie wɔ he? Wobɛwie wɔ police station. Nokorɛ. Na na ade no abɛdane na ayɛ assault case anaa meboa? Nti no, mmaa no yɛne wɔn na ɛte. Nti yɛbɛsua wɔn na yɛahu wɔn na yɛne wɔn ate na wɔahwɛ wiem. Hwɛ, mese wonnim na woka kyerɛ wo mma sɛ property wei yɛ mo dea na sɛ wonwuiɛ a, Na wowu ba. Wobɛyɛ mmɔbɔ. Meda ase wɔ hɔnom, Mister Black no no, ɛduru Wukuada biara a, wɔbue foforɔ so ma memmra wo nkyɛn. Deɛ woaboro soɔ yi, wo nso no, wo a wote wo gya ho na wonim sɛdeɛ ɛsi hyehye wo fa. 0260 19 60 64, 0260 19 60 65. So mpa so nie. Wo din ne bea akasa firi. Mmɔborɔ ho asɛm so na waduru yi o. Yɛgye wo so amu. Ah, me din ne Evangelist What is Written. Me wura yɛntie o. Ɛyɛ mama adwuma pa. Adwuma da ase. Ɛɛ de me nua bɛrima kan sisi a no sɛ madwene ho a ɛyɛ ampa sɛ edwuma kɔ akyire a me ne no bɛyɛ adwene. Mm. Nso ɔka na ahyɛase no mekɔ me bu fi no mekɔ mekasa tia no deɛ mete sisi a. Hmm. But ɛkɔ akyire no ma ma te n'ase. Yɛ ɛmene bi metie Cancelitrous wɔ ɛɛ fɛn sɛ Peace FM. Ɔka asɛm bi sɛ woyɛ bɛrima a mfa sika nyinaa nhwɛ wo mma fa bi sie. Yeah. Ɔkaa saa no nkɔ sɛ na mi kan a ee na Cancelitrous paa de dɛn na maa wɔ nsu paa deɛ. Ba ne dɛm ade kyɛ na mu sɛ papa no asɛm a ɔka ɔn sɛ nokora bi wɔ na woka no hyim saa no a nnipa nte aseɛ. Sɛ nnipa bebree mmarima bebree abrɛ gu wɔn mma ho. Menka sɛ mo bi nhwɛ ne ma wo. But ɛrekɔ ɛrekɔ awieɛ no, ɔsɛesɛe bi a ɔwɔ mma a ne mma no di yie. Ɔba kɔ awareɛ pɛ, noa no ɔne ɔnni asɛm biara bio. Ɛyɛ asɛm o. Deɛ deɛ papa yi kaeɛ te sei ara no, yɛn mpanimfoɔ sɛ bɛrima bi a wayɛ yie, ɔbaa pɛ di n'akyi meboa. Ɛyɛ nokorɛ. Wanka sɛ mmɔfra ba pɛ di n'akyi o. Bible nso kaa sɛ ɔyere pa hwan na ɛbɛnya, wanka sɛ mma pa hwan na ɛbɛnya. Dabi. Eti saa nneɛma wei no kyerɛ bɛrima, papa me nna yɛ adwena, kyerɛ sɛ m'ani kɔ agyena, na nka me ne ne nna adwene. Hwɛ, edu baabi koraa no a, wode yɛhwɛ ne sei, mmɔfra no nyinaa bɛtumi akɔ mhm. na aka wɔne yere bɛ ka no wɔ yere nko a aka ɔno nipa kɔ aka wɔ ɔbaa no pɛ nkwadaa no bia nsi mu nkyɛn na yɛho obi a abrabɔ no ɔma mfi papa no mfi maame no asese ne ɛɛ ne yɛ bɛtena saa ɛkɔkɔ sii Enti mmaa no deɛ, papa no na waka me ne me adwene kyerɛ sɛ wode agyapadeɛ ma wo mmaa sɛ ɔma no sɛ wohwɛ wɔn nti wɔbɛbɔ bra nda sɛ wɔbɛbɔ agyapadeɛ wɔn nso bɛbɔ wɔn deɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Na ɔbaa no deɛ wode bi gya no a sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔkyena bi no mma no nsɔ no ntia no because biribiara tumi sesa o. Yɛhunu awofoɔ a awo wɔn mma ahyɛaseɛ no ne mma te fine. Mmɔfra no nyiniiɛ no, maame abɛyɛ bayifoɔ. Nokorɛ. Enti wɔn mpɛ maame no anim koraa hwɛ. Ebi koraa bɛ so bi deɛ ma maame bi. Maame no kɔ de sɛ obi a wɔyɛ mmɔbɔ. Yɛbɔ mo bɛ yiye papa na wɔn kɔ agya maame no hɔ. Nti saa berɛ no papa no sɛ woyɛ biribi na wɔma maame no annya bi a, papa no ani agye n'asɛm wɔ awia yi paa. Na deɛ mɛka atwa toɔ ne sɛ, Woyɛ barima nso a, apam, ɛyɛ a bɔ bra ma wo ho o. Bɔ bra ma wo ho. Ɛfiri sɛ, ɛ, sɛ wonyaa no yie mpo koraa no a, kyerɛ sɛ bɛrima deɛ, yɛdeɛ deɛ, ɛsɛ wokɔ abusua mu a, yɛse mmarima yɛ hɔhoɔ. Mma. Ɛne ɛna no na ɛyɛ ɛfɛ no sɛ abusua no wo bɛrima deɛ ɛsɛ wokɔ Asante ma ɛsɛ wo bɛrima no woyɛ wɔwoɔ. Nokorɛ. Enti biribi ni a wo na abɛkɔ agya kɔlaa no ho. Wode ɔfa asi dan na asɛm nti na ebi amfa no sɛ bi ɛnkɔ court. Court bɛka sɛ bɛrima no firi fie hɔ. Na nka akwadaa no ɔmaa no wɔ fie hɔ. Yɛbɛtu. Bɛma wo ntena fie no mu da. Yɛbɛka sɛ wo ma no firi fie kɔpɛ dan ha yi. Na gyaa dan no ma mmɔfra ne ɔmaa no. Nokorɛ. Meda ase Enti woyɛ evangelist. bɛrima a, kɔ mmarima bebree apam ɛkɔ awieɛ a ɛnyɛ papa. Aane ɛnyɛ papa. Ɛnyɛ Yei. papa enti no woyɛ bɛrima a, bɔ bra ma wo ho. Meda ase Deɛ ɛmo. bi ma wo ankasa ebi a ne wo anwu ntɛm. Ɛsɛ akyi hia nkwadaa no anhwɛ wo a, woanyɛ mmɔbɔ. Na deɛ no to wo mma so da biara sɛ wo mma, wo mma, wo Na mma deɛ ɛbɛhwɛ a, wo a, anhwɛ a na wo ɛbɛdi nsa asi da koro fam. ba. Meda ase. Meda ase Evangelist, ɛne wo deɛ. Wo din ne bea a wofrɛ fi? Ah, mpakyɛw mekasa firi Sompa Kasoa. Sompa Kasoa, Ɔfa Isaac yɛntie o. Mekyia mo nyinaa. Yɛagye wo so. Ɛyi, Mister Black nsɛm no a wakeka no nyinaa no, metie ne nyinaa. Ba baabi wɔ hɔ deɛ a, me ne me nyɛ adwene. Sɛ ɔbɛtumi akyerɛ, ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn mu bi a, ɔse wo ne ɔbaa wɔ hɔ a, mɛnhyɛ ne dwa anaasɛ mɛmma no nyɛ ayi no ho. Ɛhɔ mente aseɛ yie. Because. Wanka sɛ me saa na aka no, wanka sɛ menhyɛ ne dwa o. Dabi wɔfa ɛɛ manka sɛ menhyɛ ne dwa. Mese wo ne ɔbaa wɔ hɔ a sɛ ɔpɛ sika de ayɛ adwuma a ɔsɔre ahomakye frɛ wo ɛbisa wo sika a ɔde bɛyɛ adwuma. But Na mmom ɔnya wie a. Ɔnya wie a. Ahomakye no wowɔ ne nti na ɔkɔ adwuma. Ahomakye a wopɛ sɛ wowɔ no ɔbɛka sɛ wabrɛ. Na ɔma na ɔma wo punishment. Excuse. Nti ɔma obi kɔyɛ adwuma no na ɛyɛ anaa sɛ wamma na nka ɛyɛ. Yes, ɛna ɛyɛ. Yeah, ɛhɔ no na me meka kakra sɛ, ne nyinaa yɛ kasa. Okay. But wo ne ɔbaa wɔ hɔ deɛ a, sɛ biribi wɔ bɛrima wo nsam a, ma ɔbaa no so nyɛ biribi. Wo ne no ntena ase na bisa no ade korɔ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ, na fa boa no na ɔnyɛ for daakye asɛm. Me experience na meka no. Okay. Me ne me wife wɔ hɔ. Me menyi chop money. Mede sika gu hɔ. Na ebi m'atare anaasɛ me jacket anaasɛ m'ayi bi a na mede bi ahyɛ mu na mayi agu hɔ. Mehu sɛ nea egu hɔ no resa a, na mayi bi de agu hɔ. Nti me ne no wɔ hɔ ara na da koro, me m'adwuma no metu kwan paa. Nti da koro ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ nka ɔyɛ biribi kakra na ɔte fie no ɔmpɛ. Na mebisaa no sɛ ɛdeɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Na ɔse ok, ɔbɛdwene ho na waka akyerɛ me. Nti mewɔ akwantuo mu koraa na ɔka kyerɛɛ me sɛ wahu nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɛne nea ɛyɛ ɛyi na mese ok, sika no a ɛhyɛ jacket no mu no ɔnyi na nea ɛbɛso no ɔnkɔ na ɔmfa nkɔ nkɔyɛ. Na ɔse ɔbɛtontɔn nnoɔma na mese yoo. Nti me maa no yɛeɛ still na meyi me sika de gu hɔ as yɛ chop money. Okay. Wonim biribi? Gye wo ka. Sɛ ɛnyɛ edwa a mehyɛɛ no a na ɔyɛ ba memmisa no profit so wanya ahe annya ahe ɔno ara de gu hɔ na mese wo deɛ ma sika no yɛ w'adwuma na fa gu hɔ wonya mfasoɔ na kɔfa bi fa ka ho. Obi nnim baabi a saa yareɛ yi fi baeɛ o, covid. Sɛ wonim sɛ yɛ close airport. Ɛyɛ nokorɛ. Hotels nyinaa na ɛnyɛ adwuma. Yɛntu kwan nkɔ baabiara. Me nso m'adwuma no yɛ car rental adwuma. Sɛ nyɛ dwa a mede hyɛɛ no a, sika a ɛwɔ hɔ no a yɛde bɛyɛ deɛ yɛde bɛyɛ yɛ no, ɛsa a yɛfiri hɔ kɔ nyinaa na ɔno na ɔhwɛ abusua no. Ɛhɔ na mede suaa sɛ wo ne ɔbaa wɔ hɔ a, ma no nyɛ biribi. Medase Ɔfaadze kɛn wo deɛ wo na yɛde wo twa toɔ wo din bia wofrɛ firi. Ah me din de Kofi Yeboah. Nyame nhyira mo sɛ mode me twa to. Ɔnhyira wo nso Nka mo Kofi. ɔmo. Amen. Ah mekyia baabi a yɛ maame Yeboah wɔ meka no. Agya wakasa paa but eh me yɛ papa no kaa sɛ ne ɔbaa wanhwɛ ne dwa no deɛ ɔno no me ne no nya. Adɛn nti na meyɛ ade? Wo sɛ yɛ papa ɔkasa sisi a ɔmbɛki reference yi. Sɛ ɔbaa no wɔ wonyɛ ɔbaa wɔ hɔ a adeɛ ni kwan sɛ wonyɛ ma no sɛ ɛsi sɛ ade mmiɛnsa sɛ wobɛboaboa sika no de no asi kwan de no asi adwuma sɛ ɔte aseɛ ɛti na kɔ sukuu saa ade mmiɛnsa wei. Ana woyɛ bɛrima a na bɛgu na wodi tena wo ba a, ɛni kwan sɛ saa ade mmiɛnsa wei mu ni. But sɛ wo ne ne te as ɔyere anaasɛ ebi a mpena deɛ a, sɛ wo ho bɛhinha wo nti no, ɔsɛ wonhyɛ no gya. Ɛni kwan sɛ ɔno mpo ka nkyerɛ wo. Sɛ wote aseɛ? Because wohu sɛ abrabɔ no, ɛyɛ benkum dware Na nifa nso adware benkum. Sɛ wote aseɛ? Anɔkorɛ yi ma. Nti sɛ wohyɛ obi gya, ɔbaa no gya deɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ bɔne. But sɛ ebia wotu nim adwuma a ɔyɛ no, sɛ ebi adwuma na ɔso abrɛ a, sɛ na wɔso mu adwuma a ɔyɛ, meboa. Nokorɛ. Sɛ ɔyɛ bi ɔkɔ ɔkɔ market ne adeade a, wohu sɛ sɛ adwuma no deɛ ɛyɛ faako tena. Nti ɛbɛba no na stress no dɔɔso. Ebia sɛ ɛba saa ase ne yɛka ne sɛ ebia wobɔ ama no nya adeade a, ɛno nso sɛ ɛno stress nkyina adeɛ mu saa. Sɛ ɛno no sɛ ɔyɛ saa ebia wopɛ sɛ ɔne ne nhyia na ɔyɛ saa, ɛno no ɔno ama obi san de n'adwene sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛwo. Sɛ ɔte aseɛ. Nokorɛ. Nyame nhyira mo paa ne adwuma. Ɔnhyira wo nso so yɛda ase ɛne wo bere. Wɔnom a ɛbɔɔ mu baeɛ na yɛntumi amfa mo nkafra Nyame de kyɛn ɛda kyena yɛbɛsan atena ase bio na mmom naaseɛ no yɛmfa ma Lester Company Limited wɔn na ɛyɛ Yas toothpaste ɛne toothbrush awiei yɛkamfo ma wo wonya herbal no total care anaasɛ whitener ɛboa ma wo se ɛnya ahoɔden na ɛyɛ fɛ ɛna ɔtɛkyerɛma nso so no yadeɛ End Point Homeopathy Clinic ɛka yɛn ho Doctor Adu Boateng se wɔayɛ ade kwan ayɛ tenteenten Seesei wonhunu baabi a womfa. Sɛ ɛyɛ prostate anaasɛ berɛboɔ ne kidney mu haw nko ara de a fa bra. Awoɔ na anwoɔ. Shell signboard, wɔn a wɔma akwan papa no, bɛgye mma no bi na to aba din. Wei a meka yi, wɔnom a ɛwɔ Asanteman mu nyinaa nso rekɔ Kronom Abohia. 0244 867 068 wɔn ahoma no no. Awiei, didi good, woredidi kama special saa yɛ Hajia Special Local Foods. Aduane bɛn na apɛ? Hatwo hɔ ara, Atomic. Transition fa hɔ, ka ho na hwehwɛ wɔn. Wɔyɛ adwuma da a wɔmmrɛ ho wɔ Facebook, TikTok, Instagram ne baabiara. 0246 35 9 921 na homa ɛno no. Thyme Herbal Mixture, wotee wɔn nka? Panin bɛkyerɛkyerɛ deɛ nti a thyme no wɔn atu agu so saa. Ɛno nti wura baabi a yɛtɔn adeɛ na gye wo deɛ. Wɔn nyinaa ne yɛdi dwa. Nti ahoma no yɛ 0531 886 216. Ɛnɛ, Mister Black bae.